Ɛfa yɛn nua baa Ama Kyan Rin yɛ a ɔse ne kun agye ne ba adwane na ɛho nsɛm ayɛ bebree ayeforɔ gogwa soɔ no. Yaa, ma yɛ video no. Abusuafoɔ no wɔ fie ha. Abranteɛ no a ɛnora wɔɔto ababaawa no ho sɛ look at your body no, ɔwɔ fie ha. Ɛna Ama Rin nso yɛnya ne nteɛ sɛ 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 ɔno nso mental agony kakra wɔ mu. Ɛna ne papa nso wɔ ha. Eti ne wɔfa, the way a wɔn kasa asɛ akwadaa no yɛntu ne ho anamɔ bi ne adeɛ no, nkyerɛmu bebree wɔ ho. Barima no nso wɔ ha. Na afei yɛhunu baabi akwadaa no wɔ. Mo ba no, na ɛsɛ nka wode akwadaa no ba. Na ɛsɛ akwadaa no na ɛyɛ adanseɛ wɔ asɛm no mu. Eti sɛ sɛ akwadaa no ɔte ase anaasɛ wawuo, wɔn na ɛbɛgye adi. Wobɛba ne yɛn mpɔn. Bra. A wode wotumi fa wo nua din kɔwale a, ɛno a woka kyerɛ sɛ din no nyɛ odin asɛ ɛsɛ wokɔwale na afa wo nua din. Ee, wasɛm a ɔde no. Yɛ afa video no ma yɛ na deɛ wanhwɛ bi nura no. Agye ta. Hey, bɛnkyere bɛyɛ ma me. Boy, bra. A wode wotumi fa wo nua din kɔwale a, ɛno a woka kyerɛ sɛ din no nyɛ odin asɛ ɛsɛ wokɔwale. Oh. Ahai. Ɛnyɛ ɛno nti ne yɛfrɛ wo. Na wo din de sɛn? Nti woakyɛngye me din deɛ na sɛ wokyɛngye me hyɛ flow. Wo yere no ɛbaeɛ na ɛbɛbɔɔ wo din bra. Ɛnyɛ me yere no no o. Wɔn bisa sɛ ne yere ne me, wɔntumi nware me. Yoo mate, ɛnyɛ ɛno nti ne yɛfrɛɛ wo. Ɔse mo ba baayewa a ɔwɔ mfeɛ nsia, wagye akwadaa no adwane naawɔtwe ni, ɔnim baabi akwadaa no wɔ. Na ɛno deɛ Ghana mmara bɛtumi akye wo. Akwadaa no megyee no no, wɔde me baa magazine, wɔde me baa m'adwuma mu. Na sɛ mo wo ba bla magazine hɔ bɛyɛ investigation, ɔno ara nso ɔnsa mfa wo mmra. Wɔde ne bae na ɛyɛɛ dɛn? Wɔde me baa m'adwuma, da biara akwadaa wode no kɔ sukuu, womfa no nkɔ sukuu. Baabi a ɔkɔ sukuu, wɔadidi headmaster no atɛm ama makɔpa kyɛw small boy bi, wanyɛ akwadaa no. Mede no akɔ nkɔ soro. Ah, nti na abusua no wɔ ha. Agya maa ha. Agya maa ne suo na deɛ ɔyɛ deɛ ɛntew nka. Yo, mepakyɛw, asɛm yi a nnura wɔde bɛdaa yɛ ni. Abaayewa ɛyɛ ɛkyɛn tena ha. Ababaawa yi, agya wadaworoma yɛ wo deɛn nea? Na wɔfa ase paa. Yo, yɛsɛ wo sɛ wowɔ asɛm no mu nkyerɛmu bi, yɛtie o. Pakyɛw, wɔde asɛm no ba ha koraa no, busuani biara nni mu asɛm. Nti, ɛno a bɛyɛ ɛkɔbɔ bɛ 8 asɛ 8 wɔ baabi na menim adamfo bi wɔ baabi na me sister panin ɛfrɛ me sɛ memmra fie ntɛntɛntɛm. Na kɛ sɛ recording bi a ɛsii hanom no, ɔka kyerɛɛ sɛ Nana de, wɔfa ase de ayi Nana ntɔtɔso hene aba ama yɛabɛdu. Dabi, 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 dabi. Na yɛ ma wo nkɔ hɔ koraa wofa. Ɛnyɛ Nana ntɔtɔso he asɛm na ɔde baeɛ. Ankasa ɛna mekyerɛ sɛ ɛno nti na yɛ no. Nti ɛno nti deɛ a ɛneɛ ma menkyerɛ wo mu. Ɔde n'asɛm baeɛ sɛ wɔware berɛ yi. Kwan a wɔfaa so a wɔaware ne baabi a awareɛ no asɛe akɔduro ne ne ba a owura yi agye akwadaa no naawɔtwe ni, ɔnnim baabi a ne ba wɔ. Nti ne nkɔmmɔdie mu na mebisa no sɛ, ah, ne nti asɛm sɛ yɛ atan na wo ba bɛrima tumi afa wo ba naawɔtwe, bɛrima no nyɛ sɛ ɔwɔ kuro foforɔ so, Kumasi ha yi ara, wonim n'adwuma mu, na nka asɔre koraa nkɔbɔ bena wɔ hɔ sɛ fa me ba ma me, na adɛn w'abusuafoɔ wɔ yi? Ɛna ɔse ne na ne papa ɛne nana ntɔtorɔ so he, na wɔn aka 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 aka, wɔn ka a ɛma ka. Ɛna me koraa meka sɛ, ah, na ɔhe deɛ ba no wo deɛ a, menye ni sɛ asɛm no me deɛ nokorɛ bi wom, na sɛbe nananom deɛ sɛ wɔn koraa na ɛdi asɛm, enti ɛneɛ momfa nkɔ hɔ na mo nananom kɔka, o, as, ma na papa no deɛ ɛbɛpie mu ano no. Nti sɛ ɛno nti na agya wo ba deɛ a, obiara ne di nana ntɔtɔrɔ so nyɛ atɛm, ɛpa mo kyɛw. Na wɔn a wɔn tie asɛm no, sɛdeɛ ɛyɛ a wɔn ka kyerɛ mo no, ɛsono. Wo pa yɛde video no ɛbɛma wo, na mo akɔtie. Nti, madam mepaakyɛ o, ɔde asɛm no ba ha koraa no, busuani biara nim. Nti sɛ ɛte aseɛ hɔ no, ɛna mebisa no sɛ, na wo deɛ nti na ɛmaa wo ba a ɔsompa ha? Ɛna ɔsɛ ne kunu. Na mesɛ wo kunu na wɔwɔ ha wo a, wo so afa wo ba, wo so bra yɛwɔ akuraase, yɛwɔ nso gyama ase. Bra wobɛbɔ busua no nyinaa amanneɛ. Nokorɛ. Na yɛnhunu sɛdeɛ ɛno bɛfa so. Na kukuru no ade ne baeɛ no, ɛna ɔse ɔbɔɔ me wɔfaase panin baako amanneɛ. Ɔno te tɛk, ɔde sɛ koko so. Ɛna nso wobɔ no amanneɛ no, ɔma mmuaeɛ sɛ deɛ. Na wɔn nso so, wɔn nso ma obiara amaneɛ. Yɛ a yɛnte biribiara na sɛ wonim nyansa a, ka abaeɛ no, papa yi ɔbɛsrɛ ɛfiri abusua hɔ. Na nka ɛne no akasa. Nanso ne yɛ anni amaneɛ biara na adeɛ abɛtena nti ɛsei koraa asɛm no abɔ. Agya yi, awadeɛ yi ɛwɔ hɔ? Wɔfa ase ne owura yi, wɔn awadeɛ no wɔ hɔ? Pacho, last time bi na ɔbɛka kyerɛ yɛ sɛ. Wɔfa ase. Ɛɛ sɛ ohunu bɛrima no. Ah, bɛrima ne baeɛ sɛ ohunu ɔbaa no. Na ɛka sɛ na ɔnkɔhwɛ ne mmra na abɛgye ne firi nsam. Ɔno nso ohuu no no sɛ wanhu no o. Yɛnte ho asɛm biara bɛpem ɛnɛ da yi a yɛreka. Abaayewa yi na biribiara yɛ okay ma no anaa ɔwɔ haw kakra wɔ n'adwene mu? Seesei koraa na meka kyerɛ no sɛ biribi ha no na ɔnka. Ba wo ara deɛ wonnim sɛ biribi ha no? Dabi dabi because na ɛne na ɛteɛ. Ah okay. Kɛsɛ bi a bɛyɛ 2 3 years koraa ne yɛhu no. Enti nana ba a wobaeɛ nyinaa ne sɛ bi a yɛaka biribi akyerɛ nana ntɔtorɔ so he. Ah, nti nana Ɛneɛ deɛ, saa deɛ ah. biribi asɛe no. Mister bra, wo so wo din ne de sɛn? Daabi wo, cause mempɛ sɛ yɛbɛbɔ din bi a bɛka sɛ ankɔbɔ din. Wo din ankasa de sɛn? Nana Kwame Agyekum. Na ɛno anyɛ Agyeamo Agyekum no, sɛ yɛbɔ Agyekum. Kwame. Mepatwɔ agya sɔre na ɔntrɛ. Bra bra ɛgye kum wei nyaboterɛ. Wo deɛ wo yere na ɛbɛbɔ ɔko na du. Aha ɔbaa pa yɛfrɛ wo sɛn? Mepakyɛw me din de Boatema. Wo din ɛne abaayɛ yi? Wɔn na di m'akyi pɛɛ. Aha. Me nua paa no no. Eti deɛ mo nua yi ɛkɔ yi ɛkɔ yie? Me deɛ mehu no sɛ nkɔ yie. Mehu no sɛ nneɛma nkɔ yie. Ɔte he? Ɔno ara na nim. Ɔte ma ɛma Ɔsɛ ɔte berɛ yi efie bi ɛma kanea kora ne fie hɔ. Ɔno nko ara na ɔte ɔbɛwu o. Ɛyɛ nokwasɛm. Maame owu a ɔno ara na ɛpɛ ne wuo. Na deɛ ama yɛaduru ha nyinaa yɛ Nana Hwɛ, wokɔfikyiri Nkotɔsɔhene w'ani edin a akɔhwɛ ɛbaa no. mu wɔ Wofikyiri asɛm w'ani yi ahwɛ mu. wo sista no a ɔka nokorɛ no. Ɛno na ɛma yɛbaeɛ na ɛno Nana din a yɛteeɛ no, in Ah. fact, yɛn ho dwirii yɛn. Yoo. Ɛsiane sɛ papa no ɔnyɛɛ mfomsoɔ da bi biara da. Ah. Sɛ bio, ɛnyɛ ne ba mpo no no. Aha. Ɔbɛwaree yɛn maame. Yɛn maame, ɔbɛwaree no, ɔno na wahwɛ yɛn saa kɔpem sɛ yɛn maame wui. Ɔwuiɛ mpo, ɔnyaa yɛn mu. Ah. Ɔno na aboa yɛn saa gye sɛ asɛm ansi anaa amba na ɔdi akyi. Ogu so ara hwɛ yɛn. N'ano yi ɛnkyɛɛ me nua yɛkye no tom. Nana ntɔtɔso Ɔkɔyɛɛ he dɛn? na ɔfrɛ no. Baabi a ɔte ɔne bɛɛma yi te. Ɔkɔdi nsɛmfo wɔ hɔ. Girl yi. Mese wo, na bɛɛma Ei! nni hɔ. Yɛkye no tom. Sister wo bɛwu Ntɔtɔso oo hene ama ɛna awi. yɛfrɛɛ no ɛna ɔsomaa yɛn ma yɛbɛyii no. Wo ka pɛ no wayɛ sei. Bisa no. Na wayɛ Ɔnni n'anim abusa no adeɛ sɛ bi. yɛboa a, Ana ɔnyia no. maame ama awi woanya bɛ yie nso aka oo. Ɔnni Ne yɛntu abusa ma no. wo. Na deɛ woyɛ no deɛ ɛyɛ nneɛma mmienu. Abusua yɛ deɛ Ada ɛbɛyɛ sɛ woabɔ dam anaa biara bɛ sɛ bɛboa yɛn nua yi. Ɔsɔre a ɔde ne menim baabi a bɛrima yi afa, bɛrima yi aduane agya yɛn, menim baabi da, nsɛm bebree. Yɛ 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 se yɛbɛhan dan no bi mpo de ama no, me nuanom nyinaa. Ɔso ɔnsɔre hɔ. Ɔso ɔnsɔre hɔ, baabi a ɔpɛ no. Ebla yi deɛ ɔpɛ wo Yɛse, papa. ɔse ɔpɛ mampɔnte, maame, ma menkasa. Enie, masɔ Hɛ, mu. me maa Bible ni hɔ, masɔ woanhwɛ mu. a bɛpie, wate? Bible ni masɔ Sɛ mu. woanya Mama, bɛ yie masɔ bɛtu ama wo. Bible ni mu. Mema mo ba Wogu nkurɔfoɔ anim ase. Mema mo ba na meyɛ abusua no anim ase saa. Na ɛne ne di ade bɛn mu no bɛyɛ dɛn? Wonim sɛ asɛm no a woka no nyɛ nokorɛ. Sister, monhwɛ sɛbi nipa deɛ, nnipa bɔɔla biara ni baabi a ɛkɔto no twene. Deɛ mo nua yi yɛ yi, sɛ mohu sɛ ɔya, moasusu sɛ biribi rekɔ so a, mommoa no ɛ. Mepakyɛ ɔnyare. Onim nea ɔyɛ biara. Onim nea ɔyɛ biara. Wahyɛ da. Ɔnyare. Wɔ so ɔdeda abɔnten. Mese ɔnyare. Yɛapa kwan biara so bɛboa yɛn nua yi. Yɛn nua yi, maame yɛnka nsɛm pii. Yɛn maame firi mu. Ɛdan, ogya yɛ dan. Me wɔ fɛn ni di aturo. Ɛna yɛsi yɛn nua mɛfa dan because yɛn aka nyina yɛn nsia. Obi a ɔbaabi te. Ɔso wɔn pɛ. Maame nkasa nwie. Mewie na obi ka no aka. Maame nkasa nwie. Ɛna ɔso wɔn pɛ. Wɔn pɛ dan no. Wɔn pɛ dan no. Wɔpɛ he. Yɛn ni deɛ nti a ɔso wɔn Wɔpɛ ne pɛ. kun baabi a ne kun fie wɔ. Ɛnneɛ mentumi nkyerɛ. Nti ɛbaa saa no na kyerɛ sɛ yɛntumi ma ɛdan no sɛbi ɛnna hɔ kwa. Ɛna yɛn nyinaa yɛyɛ sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, yɛde dan no bɛma ahan na yɛakyɛ ɛho sika. Seesei berɛ a efie hɔ no ɔte no, owu a yɛbɛkyɛ wobɛnya asɛm o. Wo deɛ nyaboterɛ, ma nyaboterɛ. Sister, seesei yɛbɛyɛ no dɛn? Ɛndeɛ ɔne okunu no ntam asɛm because ɔbɛrima yi woso ne ne nyae yɛ. Woso ne ne nyae ne ka wɔda ho te mu nsa. De ka wati mu nsa yi a wɔyɛ no gya wo. Saa na asɛm no teɛ. Nti sɛ ɛyɛ dɛ na nipa atumi aboa wo. Yɛ koraa yɛ yɛboa no, yɛgye ne store maa no. Ɛtɔ fridge mono de nneɛma gu mu ma no. Busa sɛ store wɔ he? Ɛwɔ he? Wɔde store no ama han 200 million. Atɔn fridge no. Atɔn fridge no ɛne mu nneɛma yɛ hɛn ɛdi gu mu nyinaa. Watɔn ne nyinaa. Atɔn ne nyinaa. Nse sɛ abusuafo yɛ dɛ yɛ Yɛbie store ama wo no. Mese meka sɛ sɛ. Watɔn fridge no atɔn mu nneɛma nyinaa. Ei. Ɔne ɛto hɔ mbisa no sɛ meboa a. Onie. Onie. Madam, ɛɛ amei. Onie. Ɛdeɛ nti na store a yɛbie ama wo no. Wotumi tɔn ne mu nneɛma nyinaa. Ɛdeɛn nti na woyɛ saa? Aha, na fridge. Nti mefaa nneɛma no guu mu no, na mekɔ a na ɛnkɔ. Na ɛyɛ drinks ne nneɛma nneɛma. Afei na egu mu a na ɛyɛ dɛn, na ɛyɛ expire. Nti hɔnom ara na me ne me kunu bɛdi nkɔmmɔ. Ɔno ka kyerɛ me sɛ menkɔ nkɔgye loan nyɛ dɛn ɛma no. Na mese mebaa wiase mengyee loan da. Na mmom no Wokɔgye loan ma no? Ae, na ɔmfa nkɔfa nneɛma wɔ hehe. Ɛna me na mese mebaa wiase mengyee loan da. Na mmom no, me nneɛma na metɔn no, yɛntɔ. Ɛna ɔse tɔn. Nti nka ɔpɛ a ɔma mɛtena na meyi nsuo no koraa nkɔ akyiri ma ɔse ɔmpɛ. Ɛna mese ne saa na ɛteɛ deɛ a, boys no bi ɔmo ntɔn cars no sɛ ɔmo pɛ sɔɔ no. Ɔmo yɛmfa nkɔ nkɔma ahan na me memfa bi nyɛ adwuma na ɔno nso ɔmfa bi nyɛ dɛn nkɔfa nneɛma na wɔyɛ dɛn wɔɔka no. Ɔno na ɛde ne pan sii akyire, boy no a ɔgyee store no wɔ hɔ no. Ɛna yɛgyee sika no de baa fie. Nti mobaa fie na ɛyɛɛ dɛn? Yɛbaa fie na yɛde sika no bɛtoo fie na yɛkae sika no. Yɛkae sika no wieeɛ no na ɔse nka memfa tuo na ne nyinaa nyɛ dɛn ɛmma no na ɔnkɔ baabi, ɔmfa nkɔfa nneɛma wɔ baabi. Nti me mekɔka kyerɛɛ obi na nipa korɔ tiaa me nan so sɛ daabi. Ɛyɛ dɛn a n'ani ahu sika no nti bɛyɛ a nka ma no bi ansa na memaa no bi. Womaa no sɛn? Memaa no 40 million. Ɛna 160 no ɛyɛ Ɛna dɛn? mede 100 no kɔkɔtoo hɔ. Ɛna mede 60 no yɛ dɛn ɛ kɔto fa fos yɛ dɛn ɛkɔ akyi ma. Me ara na mekɔtua me ba na de machine de no kɔɔ sukuu fa ɔ ɔ ne nyinaa yɛ saa sika korɔ no ara mu na mede no kɔɔeɛ. Nti ɔno no ka kyerɛɛ me sɛ nneɛma no a ɔrefa no nyɛ dɛn ɛmma. Ɔba fie a na saa sika no a me masan de ato hɔnom no ɛno ara na yɛsan de yɛ aduane. Akwadaa no school fees ba na me masan akɔyi no ɔse ne nneɛma no ase la ɔyɛ no ɔde sika no akɔto bank nti ɛba no kaa no ba magazine mu na ɔmmɛyi nneɛma no ayɛ dɛn afiri mu. M'ani baa me ho so a me mekɔɔ ɛɛ fɛn no ntɔtorɔ so afahyɛ no baeɛ no mebaeɛ na ɔsesa nneɛma nyinaa ayɛ dɛn kɔ. Eti sika no faa he? Sika no deɛ deɛ kaa ɛyi ɛɛ Fidelity hɔnom no na ɛyɛ 30 something. Nti me me meyɛ operation a mekɔ mete ho meyɛ na mekɔɔ bank ɛɛ manager no hɔ no sɛ manager ɛhɔ so na meyɛ Fidelity na meyɛ adwuma wɔ saa bank hɔ mepɛ sɛ mebɛyi me sika no yɛ dɛ ɛkɔkɔ yɛ adwuma. Mede card no hyɛɛ mu no mebɔɔ a na card no yɛsi sika biara nnim na mekɔ facing me office hɔ na ɔse ah Obi afa wo card na ATM na wabɛyi sika na ɛde ɛwɔ mu no. Na hwan hwan na anim anim wo pin? Anim me pin a otumi bɛfa bɛfa ɛna me sɛ neɛ pin na ɔde maa me nso mede envelope no kɔkɔtoo dan mu no na ɔse na hwan na ɔne no wɔ dan mu hɔ nom. Etu kun na ɛkɔyi sika no. Ɔso baa na ɔbɛka kyerɛ me sɛ kɔkɔyi wo sika no firi bank hɔ nom na ɛsɛ wɔn yɛ akɔmfoɔ. Mekɔyɛ ne sika no nyinaa na adi anim. Ei! Eti seesei no wote baabi a wote no wobɛsɔre hɔ da bɛn? Enti me mehuu sɛ ɛsɛe no asi no a ɔno nso firi fie hɔ no, sɔre na mɛsɔre wɔ ha de sɛ menya nya adan. Me mebaa no mebɛka kyerɛɛ no sɛ, sɛ woafiri fie hɔnom kɔ deɛ a, me ne me ba no yɛntumi ntena sum no mu. Enti adɛn na me sika no a wogyeeɛ no womfa mma me na memfa nkɔpɛ dan ha na memfiri fie hɔ nyɛ dɛn nkɔ? Ɔka kyerɛɛ me sɛ, me mede rema no na obiara nnyina dan mu nti ɔnyee me sika. Twa so ɛ. Sister, wo nua owu a ɛbɛha mo seesei baa me mu yɛ ne dɛn. Ɛyɛ nokwasɛm maame ha deɛ ɛbɛha yɛ because anyɛ dɛn a yɛyɛ mogya sɛ me maame wuiɛ me na yɛde no di adeɛ nti wɔn nyinaa meka ne sɛ me na medɔ ma no ɛna mefrɛfrɛ me nuanom nyinaa sɛ me nua no sei na ato no nti mom yɛmmoa no na wɔn yɛɛ sɛ nneɛma no mpɛ ɛdan na yɛmɛtua ho ka ɛmfa ma no yɛkaa yɛ no ɛna ɔsɔ nyɛ dan no bi wɔ Meduma ha Mampɔnten faade na ɛsɛ daabi ɔde ɛmmoa bra soa me ɛhɔ na adwadie wɔ nyɛ sɛ wobɛwie no wode sika no nyinaa Bɛfa kaa. afa kaa ɛmmoa yɛkaeɛ a wɔse yɛnyae sɛ ɛno nko ara na ɔbɛyɛ ama no deɛ a ɛne yɛnyae yɛmmoa Ɛna ɔne nan mu. Me sister tu ayi plane ɛbae bi onie ɛfrɛɛ no ɔdidi me sister atɛm Sister yi? Me se ɔte ne kunu ɔno nso te ne kunu ɔse me sister akɔdi n'atɛm sɛ nyama ne ho kankan o sɛsɛe nsɛm a ɔka kyerɛ no mentumi nka. Na ɛna ɔbaa a wohwɛ ne ho Ɔnya asɛm ɛne ne koraa nan na mama ase a wobɛka wobɛka sɛ bi no wakɔfa mpunam na ɔbɛka akyerɛ wo ɛ sɛ ne kaa wote wo bɛsɛe kunu kwan ɔbɛka wo kunu na asɛm awɔtwe nti ɔno nso mmiɛnsa. nka w'asɛm. Ei! Sister! Wanya asɛm ɔne okunu anya asɛm na wokɔka bi no ɔbɛka kyerɛ wo sɛ ɔmmɛka wo ne wo kunu asɛm nti ɔno nso ne ne kunu nya asɛm a ɛnka bi. Sister Saa ne bɛyɛ dɛn ne aka bi? Saa ne bɛyɛ dɛn ne aka bi? Meda ase. Me, bra, mepaakyɛw tena ase Enti wai. mepaakyɛw na deɛ ɛwɔ hɔ no no. Nana deɛ mesrɛ mo, nyɛ ne papa no no. Dabi dabi, yes. Ɛnyɛ ne Nana, papa da biara Nana da. ntɔtorɔ so, Mesrɛ yɛda mo, ase paa Nana. mesrɛ mo, mo nyina nadi mfiri Ae, asɛm yi mu koraa no, ɔnka abaayewa ho no, adwene ne koraa. koraa nyɛ. Ɔno deɛ mmoa Ɛna na ɔboa no. ɔyɛɛ yɛn. Eti yɛsrɛ, Adɔyɛ na ɔyɛɛ yɛn. yɛsrɛ Nana. Yɛsrɛ Wode mo a, ɔnni Madam haw Roma. koraa, yɛpaakyɛw. Ɔda hwɛ mo. Saa Ae, na na asɛm no teɛ. abaayewa no adwene nyɛ. Ɔbaa fɛfɛ, sɔre bra Kwame Meda tena ase. ase ma yɛ wai. Twe akonnwa no brɛ ne mu. Bra, abaayewa yi, mo da ware. Ɔse ɔne m'agyae. Bra w'anim na deɛ wagyegye ada mu sɛ nkenka su driver deɛ woka yɛ nte. Ɔso ɔne w'agyae. Na ɔne w'agyae ɛdeɛ na ɔyɛ afɔn sɛ wade egu nkuro. Ɔde na kɔma. Ɔde me kɔ after ɔnye me ba no. Ɔnye me yɛ 3 months ɛna ɔde firi fie. Ɔde nyinsɛn no firi fie. Firi fie mehu baabi a ababaawa me bɛn maame ɛte da. Meka sikagya kofi a mesoma no mehu baabi ɛte, but na mefrɛ. Nti maame kɔ nana ɛyi ne wɔfa hɔ. Ne wɔfa hɔ, me ne madam baako ɛkɔ no ɔyɔ nso. Wɔde baaburo ne yɛ dɛn? Ɛkɔ too no. Ayɛ dɛn? Yɛfiri hɔ. Ɛkwa no tum. Broken heart akyewa wuwuo. Yɛfiri hɔ no na mesa kɔɔ. Deɛ n'aso ntɛm ayɛ. Kɔɔ na mesa kɔɔ nana hɔ. Ɛkɔ bɔɔ n'amaneɛ. Mɛma sɛ mefrɛ nana wɔ phone so, but wofrɛ phone so a, phone yɛfrɛ no ahomatorofoɔ. Daabi daabi, na mekɔɔ no mekɔ bɔɔ n'amaneɛ. Ɛna nana so mesa krɛ nana man no. Tɔtrɔ so yɛn. Mete ne so a na ma sɔle. Man no yɛ nipa, ɔyɛ ɔbaatan. Tɔtrɔ so hen. Tumi no a meti ne din no no a meti na meyɛ adwuma na afrɛ me. Wɔfrɛ wɔn ka meyɛ adwuma. Meka sɛ dɛn mɛfrɛ later. Tumi wi a mefrɛ o. Tumi ti de ɛyɛ me ya. Adwene na ekura sister yi no, ontumi nhwɛ akɔda. Ɛyɛ me ya paa. Ɛsɛ ɔmo hwɛ na akora no. Ɔwoo yɛ no, mehu baabi ɔte da. Mehu baabi mehu baabi ɔte da. Wadwene nyɛ. Wadwene asɛ wo bɛda akɔda. Ɔwoo yɛ mehu baabi ɔte da. Ayi wɔwoo yɛ no. Ɔnyim a ɔkɔ wo kɔmfɔ no akyi anadwo bɛ na ɛfrɛ sɛ bɛn sɛgyi. Ɛm ka sɛgyi deɛ ɛmma so. Na mede me Nyankopɔn di. Ɛne sɛ mendu kɔmfɔ no akyi baabi a sika ne si no. No ampa medu baabi a Akufo Addo yi ne si yɛ. Ngɛɛ Kuba Kubafoɔ nɛɛsefoɔ bi na ɛgyee na woɔ. Na mekɔ mehu sɛ akwadaa kala koraa yɛ tuntum da. Nti wɔwuiɛ mede kɔmaa wɔn maame nua baako Osborn akyire hɔ. Ɛbra no bra no nyinaa no bɛrima sɛ wagye akoa tebea ato deɛ woyɛ biara woyɛ ɛni bɛyɛ tu sɛ maame no fɛn sɛ mɛfa me yere. Na hwan ne akoa tebea a wagye ato ho so no? Sɛ bɛrima yɛ akoa. Ah. Ne maame baako bi wɔ. Oo bra hwɛ kamera anim na ɛyi mic nim na kasa. Ama ne maame nua baako Osborn akyire hɔ. Na ne kunu sɛ ne Bra Kwame, sɛdeɛ wo ne me di nkɔmmɔ no m'ani nnye ho. Tie, seesei awadeɛ no yɛbɛtumi aka sɛ ɛnni hɔ ba yɛnwuu no. Awadeɛ deɛ me makɔ makɔ. Mo separate yɛ di sɛn? Makɔ daase berɛ hɔ. Mo mu te yɛ di sɛn? Akora no wɔ seven, aka bɛyɛ 2 months 7 years. Ɛna mo mu ate. After lockdown akora no nya 3 years ɛna ɔde me kɔɔ social welfare. Ɔde kaa de me kɔɔ Wadwo. Wadwo ayi kɔn no mu Wadwo. Inspector no ofiri Yɔnso. Maa panin sɛ ɔma nhyia. Na na otumfoɔ yɛn yɛ me di. Bra ɛhɔ nyinaa no ɛfa yɛ ho pɛ yi. Ɛde asɛm yi. Nti 3 year ɛyi ofiri ɔmaame no maame bɛfaa no a ɛbɛka 2 years adada nam ato akwan ni wɔ sɛ ɔkɔ ne sister efe na ama baa ne ɛwɔ akraba sister no koraa trɛte ka kyerɛ me maame sɛ obi ku me. Na ɔde ɔba no ɛsa. Ɛna ɔde ne ba no ɛkɔɔyɛ meka ya ababaawa yi ampene meka me se ne maame wu da ababaawa yi ampene ɛne ɛpono koraa nko otu no me lock gate to key etu yɛn mi gyaa no. Seesei no, asɛm a yɛbusa wɔde akora no kɔdii baabi 3 years meto akora no di wɔ tie meto akora no di wɔ ɛwɔ ɛyi deɛ ɛkɔ so nyinaa kyerɛ sɛ awadeɛ no nyɛ deɛ ɛbɛyɛ yie. Da bɛn na wode ne bɛkɔ akɔma no abusuafoɔ? Because amammerɛ mu no, abusua no nim sɛ ɔmode hyɛ ne da so hyɛ wo nsa. Ɛdɛ ɔkaeɛ no me mabɔ mabɔ manante akɔ dada hɔ nana hɔ akɔbɔ no amaneɛ. Mekɔɔyɛ no ɔno nso gyee me ba sɛ wate. Na mekɔɛ. Wate sɛ deɛ? Wate sɛ ɔsɛ wagyaa me wɔnwale me bio, nti mekɔɔ nana hɔ. Na Akanfoɔ mu amammerɛ mu sɛ ɔbaa ka sɛ wagyaa wo a, ɛno de wokɔbɔ nana amaneɛ sɛ wate a, wate ne sɛ te? Ɔyɛ pɛ ɔyɛ panin nti sɛ meyɛ dɛ paneɛ kɔ tɔ fam asɛm ma no. Seesei fa ne kɔma n'abusuafoɔ sɛ ɔbaa no ɔnie deɛ akura nya deɛ a wei maame wobɛtumi awaa no. Sɛ wɔn na so wagyaa me amaneɛ kwan so metama no kɔma n'abusuafoɔ a ɛnɛ me na mayɛ dɛn? Nti wobɛsum ne ti. Eti sɛ sum asɛm. Eti sɛ wowale no. Mede ne kɔ dada hɔ si akyi mu a. Bra hyɛ akasɛm obi mu. Kwame tie tie. Asante ama ne mpɛ sɛ me no. Bra ɛnea wo nkɔmete deɛ ɛnea ɛnea ɛwale ne. Sɛ ɔno sɛ wagya wo na wonyaa ne deɛ. Ɛdeɛ na ɛkyerɛ sɛ wowale. Duabodeɛ every day bia ɔba magazine, every day ɔba magazine ɔburu me nua. Ɔbɛte sɛ me ne wote hɔ kɔ ɔsɛ me mpena no. Wabɛbɔ dua. Wabɛbɔ dua. Duabodeɛ nkosua mako nyinaa ɔbɛhwie gu hɔ. Ei! Me ba no wɔ ha ne nyinaa nkɔ akwaraa no bɛka kyerɛ wo. Akwaraa no ɔnhwɛ ne yie. Dɛm a megye akwaraa no. Deɛ ɔyɛ deɛ ɔnhwɛ akwaraa no yie. Akwaraa no mete hɔ wofra afei asɛsi a no wodi fam a akwaraa mɛtumi abɔ me phone number. Enti seesei no wo se. Wo deɛ wonka sɛ woagyaa no, nyɛ sɛ a woakɔmete no, eti wobɔ no akɔnhoma. Akɔnhoma? Mm. Akɔnhoma deɛ memmɔ no. Eti ɛdeɛ na ɛkyɛ sɛ ɔwaa no? Ase wɔ so woagyaa awadeɛ deɛ a, me ba na ayɛ sɛ ɛdɛn? De, na saa na yɛgyaa awadeɛ. Ɔna sɛ wagyaa Na wonya ne wonya ne deɛ neɛ wo woyɛ w'asɛdeɛ. Bra. Ɔna sɛ wagyaa awadeɛ. Wɔse wagyae na wonya yɛ deɛ a, yɛ w'asɛdeɛ. Wɔkɔka social welfare. Tie, tie, social welfare na mokɔgye awadeɛ no. Wɔn na ɛde me kɔɔ hɔ. After long Ɔni time, abusua. wɔn na ɛde me kɔɔ hɔ. Kwame ei, abaayewa ɔni abusua. Makɔ Kɔ dada akɔbɔ no n'abusuafoɔ hɔ. amaneɛ. Makɔ dada akɔbɔ no amaneɛ. Ɛno akyi wɔse moasan awo. Wokɔbɔ amaneɛ no woasan awo. Ne nyinsɛn no ɛsɛee. Na ane no ana? Ah, me ne no dae. Ɛti na awadeɛ a moagyaa na ane no kɔda. Bra, hwehwɛ wo nsɛm bi deɛ wokeka yie. Hwehwɛ deɛ wokeka yie. Me deɛ deɛ hia ne akwadaa no. Na mo mo mmienu no deɛ, me no mo mefa mo nyɛ huu. Sɛ sɛ akwadaa no, akwadaa no, wo bɛrima a wabɛte akwadaa mfie nson no, wo wo wode akɔma ayere anaa wa na ɛhwɛ no? Eti wɔn na ɛhwɛ akwadaa no? Me a na mehwɛ akwadaa no. Sisi akwa meka srɛ bla baako sɛ ɛbɔ bɛyɛ 2:30 sɛ mekɔ fie. Because maame deɛ ɔwɔ mu no, me mehunu sɛ nneɛma nkɔ yie ma no. Eti me deɛ foto a metumi de ama wo ne sɛ akɔda maame no kɔ n'abusua hɔ na kɔpepa wo nsa korakorakora sɛ ɔno na wagya ya. Ah, sɛ ɔno na ɔsɛ wagya awaleɛ na wowɔ adwene mu no wonyaa ne deɛ a bɔ no akɔnhoma. Sɛ ɔde kɔ no a anye deɛ a tie Kwame tie deɛ yɛka kyerɛ wo no sɛ wode kɔ ɔse mempɛ ɛno deɛ woayɛ w'asɛdeɛ. Na ɔno na ɔse wagyaa me, me deɛ menyaa no, wo ne no da adi sɛn? Bra, na ɛdeɛ na ɛkyɛ sɛ wowale no? Ɛdeɛ na ɛkyɛ sɛ ɔno na wagyae a wo deɛ wowale? Na ɔbaa ɔburu dua one minute yɛ ɔburu dua dua bɔ de antoa. Ɛneɛ sɛ wagyae kasɛ ɛneɛ kasɛ dua bɔ ne nti magyae eti wagyae eti wagyae obi anu a ɔbɛtena na dua bɔ abɛku no. Sunsum na ɛden. Anka saa me nka mawu dadadada. Ɛde esunsun. Meyɛ firi ɛfɛ firi ɛso na mede. Saa me nka mawu dadadada. Enti no, deɛ ɛyɛ deɛ ehia ne akwadaa no, sister, akwadaa no mo yɛ ne dɛn? Mo bɛma no atena akwadaa no papa no hɔ. Akwadaa no mo yɛ ne dɛn bra? Aberanteɛ no ni, ɔso ɔwɔ ne hɔ. Me deɛ maame wei yɛ no, mentumi nkɔgyina mu sɛ mekɔgye ba ma no. Cause ɔnhyɛ da ni baabi papa te. Yɛsɛ ɔdeda deda abɔnten. Efie hɔ a wɔn tɛ no yɛsɛ kanea kora nim. Yɛsɛ wɔamɛda fie kora no. Ayo. Eti wei ni yɛ de a ɛsɛ yɛkɔgye akwadaa ama no. Eti akwadaa no fɔ dɛm ntɔ ɔmo ne papa no hɔ. Wobɔ dua dua bɔ de woyɛ adeɛ nti bɔ woba ma memfie wɔ ne kɔtɔ kosua ma wo ne fa to kosua to hɔ me mede nana mo som di. Kwame. Kwame ei. Asɛ me di nana mo me di nana mo akyi. Kwame ei. That no mommy. Tie ɛɛ me deɛ deɛ mɛka kyerɛ wo ne sɛ maame a ɔnna fie deda abɔnten akwadaa no yɛ abaayewa yɛntumi nye ne ma no enti no sɛ sɛ wo so ɔwɔ wo hɔ a ɛyɛ waa wo ba yɛ deɛ sɛ yɛ deɛ sɛ na mmom saa ntoho a ɛno a na woto ne ho look at your body na ɛndeɛ woanyɛ adeɛ o sɛbi ɔba a wo ne no ada wo na wodi atɛm saa no ɛntwa yie. Ah, atemidi a meyi picture bi kyerɛ ama bɛbɔ mu naked nyina ɔba a ɔtumi yere o insult ɔyere o maame pɛ sɛ me ɛno nsa adeɛ bɛka asɛm no ne yɛka nyɛ meyi n'ano pictures deɛ bebree a me namfo dance mu video nto adanseɛ nti wɔfa ɔfa Ɔfa wode hyeɛ ne awura akoa no tum broken heart wɔmfa ne ma wo ɔfa seesei akɔdaa no wɔba a woda abɔnten so deɛ yɛnyɛ akɔdaa ma wobɛ si adwuma mu social welfare na mede mede ɛyɛ akɔ social welfare wokɔdi wɔn atɛm wɔade me kɔ social welfare wokɔdi wɔn atɛm no ɔda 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 ɛfa ɔfa mpakyɛ o hey hey broken heart ni akyi na ɔgye no ɔnye broken heart. Wohwɛ ba. Mehwɛ ba nka mehwɛ. Efiri sɛ ɔde no bɛto ɔtɔ atade kɔ ahyɛ Oba metɔ flowers na atwa akokɔ srɛ tan wɔ adwuma mu ne ɔmo bɛgye flowers bɛyɛ 15 cedi ɛne ɛna mu di tan. Kobisa fie o Wafa efie e. ɔyɛ kyi wotum. Ɔmo na ɔmo de wo ba efie Kwame. owi ase ɔmo kyi tutum. Kwame awura ama re broken heart woman. Agya, akwadaa no ɔwɔ mu no yɛ wo nana. Seesei no, deɛ wɔfa ase yie, wobɛtumi de akora no ama no, ana wɔnkɔ ɔpapa no hɔ? Hwan hwan na ɛgye wo ba kɔ? Ama ayale. Wo a wowoo ba no, obi nye no nkɔ. Na ɔno ne papa wɔ hɔ. Ɛne ɔwɔ ne hɔ. W'abrabɔ a wo so na woda abɔnten. Yɛnyɛ akora ne ma na nkɔda. Ɔfa, sɛ sɛ akwadaa no ɔnkɔ he. Ɛkɔtwene ho na modwene ho. Yoo, mate. Kwame, ɔfa sɛ ɔne ne sista mo ba akɔdwene ho da ne ho sei. Ɔse ɔne ne sista mo ba akɔdwene ho na. Ayɛ tɔn. Ei! Wode me kɔ manhyia manhyia ahemfie. Wode me kɔ manhyia ahemfie. Saa na ɛka kyerɛ sɛ ɔbɔ dam. Wode me kɔ manhyia. Kwame ɔfa sɛ ɔne ne sister mo ba akɔhyia na ɔmo adwene ho nti gyinaeɛ bi ɔmo bɛsi ɔmo bɛfrɛ yɛn ne yɛafrɛ wo why yoo awurade yɛgya mo kwan mate na ayɛ agya ɛma ho to na ɛnyɛ ɛnto maa ho yɛde akyire ɔfa me tie abigye hɛ aprapa yiri pie. Broni nfa nyam Bible ma yɛ no yɛ nanam so mo. Ɛyɛ ɛyɛ nyabotire ne ti wɔ fa. Wɔ fɛ kasa. Ama ɛnu a ama yi ama ɛnu a ɔba yi sɛ nana ɔkasa. Broken heart o. Abrampa wɔn mu mmarima na broken heart. Na ehu tatatata. Nyabotire tie wɔ fɛ yi. Wɔn sɛ wɔn mu adeɛ. Abrampa Abrampa yiri pie. Ɛgya wɔn mu pie wɔn mu pie a wɔn ka wɔbɛte ɔkɔtena wɔbɛte. Ei ei ei. Yoo. Nokorɛ. Na maame yi, deɛ ɔyɛ ɔbɛyɛ dɛ akɔbɔ no akɔnhoma. Ɔso akɔbɔ ne dua no. Ɛnora. Mepakyɛw. Kɔfrɛ second case bi epagya anaba abɛwura mu. Ɛgya, yɛbrɛ ne nti yɛtie o. Mepakyɛw, sesei deɛ wɔso agya awadeɛ anaasɛ wɔagya awadeɛ a, abusua no deɛ yɛnte Dabi. ɛhyɛ ne nsa. Nti ɛna yɛka kyerɛ no Kɔsi no. sɛ dane a da a ɔde bɛba sɛ Wɔnnie. wɔnnie na yɛadwo. Na mmom ɛfiri na ɛkorɔ no, ɔmmɔ no akɔnhoma. Saa, sɛ ɔde ma no na ɔso ɔmpɛ deɛ a, Ah, na kɛ sɛ na ayi wɔbɛgye ɔmpɛ sɛn nti na nana ɛmɛ bi wɔ hɔ nana yɛ ana broken heart no ba ɔsi sika kora sika kora mempɛ eti ne yɛ kakyɛ wo deɛ wɔmfa ma no kɔpem sɛ ɔde ne ba abɛhyɛ mo nsa na afei wate ne nsa firi ho yɛda ase Kwame wate Nana, meda mo ase. Yo, nti agya mo kwan. Ah, yo, ɔba fɛfɛ. Mo nua no deɛ mompɛ mpaebɔ. Na ɛnyɛ da mo ɛm so ɔyɛ nya bɛ yie na ano ayɛ den. Ei, asɛm paa ni. Yo, ɔfa, yɛda ase ɛnyɛ ado.